Alright, subscribe na share link no dɛ Nana Kɛntɛn Royal TV mo somfo ɔde ne ho kɔnkɔnsan ma baako pɛ ɛna ohumi. Abusua nsɛm bi ɛreseguleti ɛwɔ social media da ne da nyinaa no yɛda sɔre a yɛte nsɛm foforɔ ko a yɛbɛka yɛbɛda sɔre a na ɛsɛ ɛyɛ Daddy Lumba na wuo yi Ne wuo yi, ne wuo yi, ada adaka teaa, ɔdɔ yɛ wɔ mma mu, sɛ mmerɛ agɛ nsa kono kono. Daddy Lumba awuo ayɛ amanfoɔ yayaaya, wobɛkɔ baabi a na Daddy Lumba ɛsan bɔ ne status, ne nneɛma bi a wɔyɛ, ne nnwom toɔ na ebi mo bɔ ne kankan ne nnwom a ɔde baa wiase yi, na amanfoɔ ɛbobɔ bebree. Na yɛkɔdaeɛ a ɛyɛ Trudeau na sɛ ɔse ɔnte aseɛ, deɛ nti na ɔnte aseɛ a Ɛyɛ dɛ Lumba ne wuo no ɔdɔ broni ne sɛ wa dɛ mo yɛ no yɛ na hyi sɛ ne sɛ nti wo nkyɛ ma yɛ a ɔse ae ɛɛ sɛ ne sɛ wo nti na ɛbɛma ɛm Daddy Lumba ɛwuo a ɔwuo wo a wo twe mpena wɔ wo taa to ho no wo de bɛkɔ court ama court abua ne fɔ anaa abua ne bem nti ɔno deɛ wɔnte ase wei no na ɔkasa sii yɛ no ɛna ɛte sɛ ɔde otumfoɔ koraa mpo awie toɔ na ɔse otumfoɔ sɛbi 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 otumfoɔ sɛbi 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 hehehe Wonim sɛ ɛyɛ deɛ ɔde ne ho mentumi nka nea Otumfoɔ, wei deɛ mebɔ wo dua na ayɛ sɛ Otumfoɔ sɛ tutu yi adom nna baako pɛ mebɔ mu dua na mabɔ mu aseɛ ma wo a ne sa Oh Onyame ɛmma wo kwa tenten Awurade ɛmma wo kwa tenten mu deɛ ɛmboro so Na Trudeau no ase nsɛm a ɔka ɛfa Otumfoɔ ho na ayɛ sɛ ɔpa kyɛ sɛ Otumfoɔ wanhyehyɛ nneɛma yie wayɛ ade ne ba prekɛse nka even no Obi akɔwia obi kunu na ɔdi ho bi a, na korɔmfoɔ awia adeɛ na korɔmfoɔ san de akɔ kɔɔto sɛ kɔtumfoɔ ɛsa asɛm no korɔmpo na ɛsɛ sɛ ɔde ne ne yere no ɛsɛ haa ɛyɛ ayi na ɛsɛ kyɛ sɛ ɔtumfoɔ ayɛ adeɛ no bakasaa ayɛ no mperekese. Mentumi nka asɛm no mpensi pii yie nti no yɛnkɔ na yɛnkɔtie video a ɛyɛ Twi Jonas nso ɛka fa ɔtumfoɔ ne Daddy Lumba ne yerenom ho mbra. Wo deɛ me se wei me ma Asante hene warning. Asante amammerɛ mu side chick ntumi nni kuna. Nti sɛ otumfoɔ tena ase ma sɛ abusuapanyin gyimifoɔ no bɛyɛ nkwaseade wɔ hɔ a, me deɛ mɛba abɛyɛ otumfoɔ na bɛgye ne nsam. Wo asase so wo na woyɛ ɔhene na sɛ wotena hɔ ma obi de ne selfish interest wakɔgye bribe nti ɔno no ɛde deɛ ɛbɛsesa amammerɛ. Obaa yɛ nyɛɛ ne ho adeɛ. Ɛyɛ dɛn na kwasea wode bɛyɛ ne ku ma ne di kuna? It's impossible. It doesn't work like that. Anaa ɔdɔ buroni nko ara ne first ɔbaa a wabɛtare obi kunu ho. Ɔdɔ buroni nko ara ne the first side chick wɔ wiase anaa? Adɛn no magyi me saa? Ha? Ɔdɔ buroni nko ara na ɛyɛ side chick wɔ wiase. Kwasia de dadu lumba sika no a wawia a wɔde ma wo no, wɔn a na ɛkɔkum lumba. Wɔn na ɛkɔkum lumba nti wɔn kum lumba wieɛ no. Ɛyɛ sɛ wɔn tɔ obiara. Nya saa nya wo na wakum nipa no a. Ɛdeɛ nti na wo wo de ne yere nam court da biara because. Alright deɛ daeɛ kɔ so yɛ ano piti prim na ɛsɛ mada sɔre yɛ ani sa. Masom daeɛ koraa mpo ama daeɛ no koraa emu yɛ me hwam. Na anuanya biara Otumfoɔ eh, wayɛ ɔdɛn Tridunas, Otumfoɔ ayɛ ɔdɛn a sɛbi sɛbi wobɔ ne din di n'atɛm. Wate wo deɛ wote kura yɛyɛ ayi eh, soro no na wodi nkwaseasɛm. Ɛna obiara ntumi nka hwee nkyerɛ wo. Tridunas, sɛbi sɛbi o, nya aboterɛ na wosɔre yɛ na wo moma no sɛ tɛrɛ bi a wo kasa a ɛyɛ na ɛma sensible. But wei no deɛ nyansa nnim. Adɛn nti na ɛyɛ obi awuo na mode otumfoɔ sɛ tutu sɛbi edin refɔrefɔre adeɛ ho? Bɛba akyinnye biara wabɔ wo din. Ɔno ne ne ba na awuo. Nipa kɔ no kora wawu kora wɔyɛ celebrity kɛkɛ. Asa de na ɔde baeɛ na ɛhyɛ nkuran ma nipa ani gye ɔho. Ɛno nti wotumi ba social media bɛtwe phone si w'anim na wobobɔbobɔ Onyame kɛseɛ din yɛyi Nyankopɔn ɔbasayɛ dɔm frɛ no ma otumfoɔ na ɛwɔ hɔ. Na wobɔ bɔne di n'atɛm, ɛresɛe no, ɛreka nsɛm fa ne ho a ɛnyɛ ɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ papa biara. Hwee de na so bɛhwɛ yie ahwɛ yie. Nyɛ sɛ ɔte abɔkyerɛ no obi ntumi nka bi nkyerɛ wo o. Bu ne yɛbu yɛn ho. Wate aseɛ? Bu ne yɛbu yɛn ho. Nti wontumi ntena wiase mmɛtena ntwe fon nsi w'anim, mmɛtena ase nka nsɛm a ɛnnim mfa mma Otumfoɔ. Otumfoɔ ɔngye obiara sika. Hɛ, Otumfoɔ ɔte ne baabi no ɔngye obiara sika. Ɔnkɔwie obiara hwee. Ɔdɔ broni na ɛde ne ho aba na Sawa broni nso so na ɛde ne ho aba. Maame Sawa de ne ho aba, Ɔdɔ broni nso de ne ho aba. Momma no mfa ne ne ho nni. Daddy Lumba na ɛkɔfa asɛm wei nyinaa baeɛ, ɛnyɛ saa deɛ a nka asɛm wei nka ɛnyɛ bia. Enti ɔma ba manhyia na saa asɛm no nyɛ ndii mu a, wo sɛe ne hwan sɛ ɔbɛ abɛtena social media na atwe fon asi w'anim na abɛdidi Otumfoɔ atɛm. Mo ani nna hɔ, Twidronas, Twidronas mo ani nna hɔ o, mo ani nna hɔ, ɛnyɛ saa deɛ ɛbɛka yɛn ho wɔ abrokyire hɔ. Wo yɛ baayɛ nso no wato akɔtetɛ ɛno nso pɛ na mendwene ho a mente ase yɛ baayɛ pɛ no wadwane akɔtetɛ ɛyɔw na ɛsɛ Tridonas hwɛ yie na asɛm andiw ɛneɛ yɛ sɔre so deɛ ne yɛ sɔre so akɔ deɛ na ɛsɛ duro yɛ yɛ duro nwaso bi a yɛ maame mama bi ma Nana Kɛntɛn ɛde aba ɔse pressure deɛ ɔyɛ ho adeɛ kama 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 wakyini baabi biara wonya ano aduro deɛ a ha ɛna ɔbɛnya ano aduro number no ɛyɛ screen ɛwɔ screen no ase. Wobɛtumi nso afrɛ no number no ara nso so anya aduro no bi. Aduro wei nso so yɛ diabetes. Pakyɛ aduro no na wadaroma. Ae wada ama yɛntɔn baako ngya baako. Yɛtɔ ne nyinaa bom. A to Z nso sa yareɛ biara bi. Ɛma yareɛ biara wo ti pae, wo yam, biribi biara ɛha wɔ, eh, w'ani so kyim wo, wonya mensa, wonya ne yie, mpakyɛ aduro no nyinaa bɛtumi asa de ama wo. Nti frɛ number no ɛretwa gu wɔ screen no ase no na yɛn nso yɛmfa nnuro no bi mbrɛ yɛyɛ delivery. Wate aseɛ? Ahaa ɛnyɛ nea ɛyɛ. Wobɛsa ne power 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 power. Bɛrima power agyagorogya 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 agyagorogya. Mepakyɛw, wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ, wo bɛrima mu ayɛ den na ayɛ sɛ wo bɛrima mu no ntumi nyɛ den. Ɛyɛ a na ɛforo kɔ den na asa asa no gya pakyɛw. Pɛ aduro bi nom. Mepakyɛw wontumi ntɔ ne powder na sɛ wosuro powder no nom a, wobɛtumi nso so atɔ ne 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 nsuo na wode ayɛ dɛ abɔ wo mu anom. Bɛrima deɛ mehu yɛ nka wodwo nso na wo sɛ yes. Ahomakye wobɛhu sɛ bɛrima no kofi no apagya ne mu na kofi no yɛ ne tiri kolikoli. Ɛno na ɛyɛ no sɛ woyɛ bɛɛma mu. Nyɛ afei na yɛbɛnoa aduane na afei bɛfrɛ wo Kwame papa ae Akosua papa mpakyɛw daabi. Sɛ wonom na sɛ wo padua no mu anaasɛ wo kɔte no biri mu na yɛ sɛ yɛfrɛ wo me wura, darling, sweetheart, m'agyeɛ, me baby. Afei ɔba wɔnte nka deɛ mpakyɛw saa aduro wei bi na mekamfo de ama wo. Aduro manom bi mahu nsɛ na afei sɛ menni atenka infact Yɛnka nokorɛ, na menni atenka. Yɛn nana bi m'asoɛeɛ ɛna menyaa saa aduro yi bi nom a m'atenka atumi ayɛ yie no. Enti w'atenka ɛmu nnya deɛ mpakyɛw pɛ aduro bi nom na ɔbaa wo ho so wo ntɔ wo. Wonni feelings a wobɛtumi agye bi anom. Afei nso a wotumi hu sɛ yes aduro yi nso so deɛ ko ka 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 ko syrup na ɛsɛ wopɛ bi anom. Mepakyɛw ne die kwan so ɔda ama wei yɛ ɔbaa nom bi wate aseɛ. Kenya ase abrɛ mu adwuma mu na yɛwɔ nti ɔbaa no bi nom bi. Mepakyɛw wowɔ syphilis Ɛyi white, mepakyɛw pains bi da wo nipadua mu na ayɛ sɛ ae wo menstrual pains nso so ɛboa ɛdi boa ɛma wo ho tɔ wo. Afei nso yɛsɔre so koraa mpo koraa mpo ne korakora no ne yɛde ɛyɛ ominintim ɔne ɔbotantim ɛnso ɛde ma wo. Saa nku yi ɛboa wo wo joint no joint wo joint wo joint pɔmpɔ na asisi wo a wobɛtumi apɛ wei nso bi anom na wopɛ wei nso bi di asra. Na yɛ sɛ yɛsɔre so deɛ a wadaworo ma wobɛtumi afrɛ number no a ɛretwa gu ɛwɔ screen ase no na yɛde nnuro no bi abrɛ wo. Abusua watene nka bi mmɔden no kɔkɔ sɛ mama kra bye bye.